to create my greener world, to create my greener world. Children of the future, children of the future, children of the future, save it for my children, children of the future, give it hand, save the children of the world. Area don kwa bapa ho sema dumienu ebusuanfo me mama kwabo ede ba Mmofra Mmere dwumadie so kwasi ada so se na ria don ko bo a den kwada ma me matena se enu nti ba bia wote menka afribia frafra unuanom na ka kire wo mo se
Mmofra Mmere time no aso. Ye baba din komo ye nam play so enam agudie so enam sene so ebetufo enkwada asetenemu ye nam drama so ena etufo se ne be ye enkwada brabo ebegyina ne na so enkwada brabo betutoyie enkwada etia won befa futuo ede afrimo na wofo nso enya mu chefa enuti ya bay Yadam ewo Facebook line Ahenkan 93.3 FM YouTube so yadam ti adwenkyerɛ bia betimi ahwe agu mo honomo brese fatemu makan ede ama adwenkyerɛ kro no betimi dia fa 0594 841044 so 0594 841044 Mi amidi jumedie ho chia me midi Efia ampofowa Kwami asante bo mechi dom mu fia ha Na ko fa show ma me fa futuo no embrewe Na fe se Mmofra nka ofia ha Sani eda ne da ye no no futuo ni bi won mo etode bi akoma awofo ebi won so ekọ edema enkwada etode bi akoma awofo ne enkwada nyina eni tie ene awie wutie mi a mafutu sam ne se enkwada na Nyankopon de omo ache awofo no omo mpa bembuo nipa bi akora mpa abembuo na wosuasa no a ohia abembuo enu nti owofo eja ena ewo se brano de bia wo hya wo ba ne nkran se class mpo on ya ebeba no na ware kra no a hye nkran so ebeyeye hye nkran so onye ne hunsua de no na enye nyame den se obeba be topic class do edimeka edi a chiro se enkwada no aya ne wo mutifie ya wowo wo mo no omu hia futuo pa omu hia nkranhye empe bebre se awofo ampanifo mom na mo how dos nto omu na omu hia nkranhye enkwada nketenkete boge no wa mu su hia nkranhye papa enti se wuntimi motivate nkwada no a besre wa hyase ye ka chom so betimi aye kan kurasha sembi kire nkwada no saya so no be kenya wo mo e ma disuan wo suo e de be no wo yo obeye mawie peye unim sa akoda pon ho modern pa sa wo hye ni nkran otimi pon ho modern papa so unim an ye meka achro nkwada mpa bambuo baako sei ubu na bempe wotini sunsum so kra ade a wo ye no kra no ni gidie wo mu no ehwere ade a wo ye no na ho ade wo mu no kra no ehwere no eno nti ya brano yentu enkwada no efo se ne be ya bibia betimi aye kama mafutu sam eno no eno nti abusua mi twa me ho taw me ba enne ye won kwala bebre honom a wo makotena nkofo nchen eme nkofo na ndi o mabro wo mu di o masisi ye nanso san kwala no atwa wo machi akire di o mo hwe wo mo no eno nti sa wo ya kwada bi na wa ye bi ana wo wadwene bi se wo be ye bia hwe ye nene enkwada no wo mo aso mo amode ba no emu odene pa mi twa me ho me ba wo bete enkwada no enka ene de wo mo ede enamo Mmofra Mmere dwumadi ekoso
so Ahenkan 93.3 FM so. We see the beer after church. Eho ena Mmofra yama won kwan na adoma chede nyame de adua wo mudi. So ene na Mmofra Mmere so. Ama ye ma enchechire se de be ye a obeti abrabo asabo abrabo pa. Na wonyina be ye mpanimpa. Se Mmofra Mmere we see the beer. Ewo Ahenkan 93.3 FM so. Eye after church. Ane Mmofra Mmere obatampe e breni Mmofra Mmere Mmofra mo breni Mmofra Mmere e baso live ewo Ahenkan 93.3 FM so. Kwasiade ene kwasiade bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na adoma chede e beboa ene de mo baya ye mpanimpa di yie no yemfa ho chechiremre mo eye Mmofra Mmere eye Ahenkan 93.3 FM kwasiade ene kwasiade bia after church. You can run, but you can't hide. Stop destroying this earth. Hey, Madam Fu. Me bana me kan ho asem kyerɛ no me nua ne bana oni. Ne ho afa pa nso. Nti adwa Rose, mami we na me no di ne ho nkomo no. So obefa akokoro kasie mu. Adwa Rose. Ma. Na eti sen. Pache yo. Ebiti ta mama me feel me. O ma me nua yi. Madam Fu ano no nti. Nso me okoro kasie mu. Asa me titi wara adwuma me ya no. Me mpontem. Tinka. Me ba be for akwakotra me nchen. Sisi ewu agina pa ahin. Pache me we SS na me man fi. Oh, we die. SS ya we kra de. Me do ba toa so. E okoro kasiem. Nti nioma ketu bi na agya be boaboa me wo ade ye ho. Ya ka ne de me fa wakọ wai. Na sisi de makọhwe yi wai. Nti adwa so aboaboa ne ma no. Man pache. Nti uko ya kra pama no. Sani na ma metia se o ya kra pama no ma wa ukọ ye setie ma no. Na me so ti me nchen. Yesa ma no. So ate. Man pache yo me das. Ani na. Ti mun baba yo. Ani ba yo. Drama group. Ago wana Na die na no pa se o ye dede wa hasade. osode yire kua donko me ba no wai Mi ra na nya abotire. nya he Me nya he no na me nya ne tia kra na koko aya dum na obi abefa kokoro kasiem. Akoto ani aha era ba yedi me shara nsa go and blink my baby who for me. 20 how dey ebe hwa kwa no akọ school. Oje we na hwa papa ben pa na ade hwe no. Me nya ewu Iti ni akora bia de. me ba na kra no ofia Ani ewe ba be twitwa me mom. Catch Drama group. utu kwan na. Oh, etu kan be. Oh, me shefie. Na me se akora bi na me kopɛ no betira me nchen yo. Me baby. Hey, wo ba. Na say the oba ni baby na akura ben bi. Oh. Madam Fu bi o. Madam Fu bi o wa kura ho. E na ni nua wu. Na ne ba na wote ne nchen no. O wojo. Na akura yi. Asa wote no kura oni bibia di. Me kofie wa ne nemfie wa sa na mso. Mafa nse ne omra no mehwe baby na. Wo se madwuma me ye kura me mantem ho. Tinko oba na ba be hwe baby sa. Nti na me kofa ne ba ye o. Enti na nsen asem fa baby ma. Oh, baby na ka de ni bejame. Na enu akura ben aka no asem sa. Oh, your friend ayi. Ajua Rose. Oh, akura de ojo ankasa. Oh, ya de. Sister. Ena nkora ma ba ye mfa obi anto ye won si ye hwe no. Jai. Oh, akura de ojo. Hwe. Eh, sister, obetima go fast ma be to su. Me na mehu, na mse akura no ojo. Hwe hu nanim kokura jai. Sister jai we de. Eh, sister. Me na madam funu na make ase papa kire wo. Hwe. Ebe yan ka fane ko. Me fa ne nko. Beti fane ko. Oh, da bi o. Me de ne ko say enye. Ai, baby, one ebe hwe no. Me fa ne nko say. On na ntina on ba ye ne na akure wo mfa ne mejame. Oh, esa na ebre wo mdu nso aya wo bre wo se adwuma na wo so ye. Oh, me bre nso, sister. Ai, Baby. Me hu ache papa na. Hey.
Oh, so I have fed. They say, no, watch it opening. Can't even go in. Then I'll pay. That drink ni biscuit and our bottle. Sam. Oh, when I'm quite be able to see, and you watch it. Drama group. Mfie miensa aba. Se say dia Adwa Rose ewie suapon school. Na wo hwehwe adwuma aye. Nti mama ye ntie ne nhwe dia ebekoso wasini. Drama group. Na debe na kitchen ha ye secretary say. We yanka makosu an kame ba say ma tro me exams kama minim se me be fia ya wo fufuo a ponchen kwan gusui enso hwe me bae a erade me de ma fe me ma me samanyu we kame ben kam ma me a chem me wo me ko wa wo fufuo pa ne ponchen kwan na eguso ne ma fife bia ne ma yese hetu na me da ho e de be nie na o ma mi we uba baby onye nan ka ne nsanka wo fie hanim se obeye aduane nkosori anka odidi machi saa nanka o sister ka menye semu a hyedem no wa da se hat mami we de wo Adwa Rose, oh, Mamma, shall you be was Rammy? Wa she mami we kula den ya o pa fle kula do eno so da men no we de bia oba be ye we sa enanka ma tro mi exams am be fie sen ka minya hye nanka ma ba be da nanka oba baby no onya hye no kwa ye bibi wo fie ha nim se me so da akora be ye bibi wo fie ha nim se no won su yo beto akora we de me ma fe me maami o ma fe me maami ankosa we ka minya hye nanka me tro mi exams we ma ba be da nanka no anga se esi o me didi no ma ye se he tu nanka me da won so hwe. Hey, mommy, bo. Drama group. Drama group. Hey, me machi o. Hey, me jusu. Hey, where dey me twema na me se me fa ha hwese wo wa ha machi a. Ai me wa ha. Na uniana ba na ofilimu no na ho no Mi okokro kesie mu. Ye de nyame ase Hwe ne ho ya fe ni se a wa ya ba yuwa. Na we si a we wie university kono. Ye de nyame ase ne ma me akotra ne nchen die ma ne si ne fam kula. Si onu so yewura ba papa bi. Si a nyame na ye bon pa ye se obenya adwuma aye. Ye de nyame ase. Eni ya meko. Nti me say amani nja, ma mene de amani re mfini poda. Nti si ami metu ne fo pa. Ana mebua. Am panso. Eni meko. Yo, de ni awo. Yo. Drama group. Drama group. Hello. Mpacho ayi Rose champoni. Pache me. Mpacho ya unso abe ye interview bi o ya dwuma mu nti. Ke be sen ka o chano panke hia wo honum sisi ye. Pache me be sisi. Yo brantamu. Pache yo. Yo ni mehwe wani. Pacho. Iye rade mo pese rade ye fu me dwuma mi yo rade. You say na say me friend papa ka kire no. So me friend papa sisi ya na me ka kire no. Hello papa. Hello honey. Hey. Papa ndu otu obani a wonti. Adwa Rose. Adwa Rose. Tetefun na wana ya friend. Hey, no. Na unpe bi nto. Oh, se miniska. So oboto bi abele papa me wo hono mana. Madam bi frɛ me a adan ya o si ya fa madwumem. Sa? Papa. Ma ye interview ya papa ye mfa me da. Kasa yo na me tetefun nya papa. Papa me se ma ye interview sa ye mfa me da. Anopa me wo hono mana. Madam bi frɛ me o si interview na obeye no. Aso ye ni panti o chenyambo anopa tututu bla sisi a. Oh, ye da rade ase. Sa university kunu na ebo a. Hey papa. Abenya ni university ku. Na da university. Me dey meti maka university. Hey, yo. Ane papa me ko nti. Yo ane aya yantana bato kama mwai. Na sit down. Oh.
Can me pede di vum ni bi. Mate papa me see me my plan ya to say my dream was say me yiska me so biada. Won kwa na me show papa, won kwa na me show. Ya le rade ase. Na ma to me sifia ma to benzini bia ma. Dia di vum. Oh, eno ano no papa. Papa eni e me hwe na me yi adwuma bi nti ma me ne beto me say me kasa anye fine. Oh, you o de koto aso. Yo papa, eni e baba yo. Adwa Rose na na ase woni agi Ma nyum bia me sole ana pa ma to. na nyum na ase ukasa Eni agi mi hu yo. Eni me kwa adwuma ba wai. Yo ma yo yati. Kwabla oni nyame nkombla. Drama group. Yeah, what is that? Drama group. Yeah, what is that? Sister Rose. Eleba asem. Sister Rose me pacha ba me na me hwehwe atale fanko program. Hey, when you sad ye won. Hey, baby say yo. Wo kachila wo sister say me na me meso atale ma. Unza oba me yaduma, unza laptop kuta me. Unza me yaduma. Ko o ma me ba no aba be hye atale na be hye dia ko program. Oh, Sister Rose me pacha wo. Shie, me se ko o ma me ba no aba be hye ma. Ka fli mani su ko. E program kasi o. E program kasi enti me nya odai. Fli mani su ko na me de ko pe ba bi da. Online count san kan de we hu nya sa be ka che me se uko program ti me hwe atale ma. Drama group. Yeah, what is that? Drama group. Yeah, what is that? Drama group. Yeah, what is that? Nkran fuani o. Adua. O wa ye fe papa. Mami me das. Na what to say? Mami me ho ye na hanim se so bia ho ye. Ya ho ye. Na mami na out ne nchen ho ye. Oh, bia ho ye na the bucket full no mu nyina mo ho ye. Oh. Nkran fuani o. Papa. Aba na what to say? Oh, na me adumo na nso e. Yo me ho ye, ho nso ye pa. Na wo bakura no wan to me hu kakre. Oh, papa. We na minimo kokonsa ni bi o. No, amamete. Wa ba nse kuro han say me ma me na ni fie di kan ti da me bo fa han say hwi ntinka me wie ya nanka mu fie metu ana. Oh, Debbie. Ah. Wie ya nanka me sinka ma bo hwi ya ba mu kakra. Ma me na aha boko. Ne da nyame ase. Oyo de wadase so aba. O aside bia fa ko mama me na obefa. Mami yedi. Anya wona me no kasa. Adai. Oni ayenu. Anya sema o. Papa chasu papa na Mama no opesa do o mama no. Papa yo ba o. O ye be ma unti entonsa mbo ba papa. What to say? So obia ho ye. Obia ho ye. Na me dem me ban slash. Oh. Me wase me ka kire wo. Papa da ba so obia mbaya. Sa mama na otire nten. Anya mama yo. Me ka che pin. O ma mba so me daye. No kuta gold baby. Na skaka ho. Ofo me ka che me so do koma obi. O koma mama bi. Ntebe ya se mama na otire nchen na odi ska na koma no. Ah o de hwe no. Papa nti fie honom akola ne nan kan nsanka. Oh, san say em ma miskensi si odi nufu na asa. Ena no hwe wo sister pani me type ya de wo laptop so abegina me maka dem say me mesen go sha atale ma wa de be ko program wo so. Akola ketua no. Papa. Na mo na sum. Papa me ya dan to me. Me anka me hwe na sum kura. Papa ya me nyesa. O se nkola de obo mpa na nsema yedu. Papa me kula madwi hu. Me si me anka sa metu. Tu. Next month ya me dan medjuma. Ojuma. Meji mi pay ni metu. Tu floor kula. Metu kula. Ene papa me ko nti ma Drama group. Yeah, what is that? Drama group. Yeah, what is that? Adwa Rose. Mame. Na o se dey na dey na akeka ho sa no. O se dey. Mame nka mi senka mi tu. Utu. Mame mpachai. Ada wo ti ga no wani nje na. Mame mpacha enyesa.
Utu keke. Asa uti e bibia me yama ho. Ade na wo so utu. Mami menye adwuma nti Mahamedan. Wanya adwuma nti wa han wo dan. E adwa Rose. Asa wo ya asesa wo mani so o. Mami mensiso antu na mpese. Wanya adwuma mpo. Wa mbọ mama ne se wanya adwuma. Sisi a je se esika ba ho nti utu. Mami anya sa de bia meka chi obi a de bia me ma adwun se meka chi obi a no aye busy. Asa adwuma na ese wanya me kra mate. Adwuma na wanya se wo ha ya. Betu me meke ya kwa kosu ana se me. Mami mecha work. Ubecha work. Mampa chan. Asa me nti wasi o wo ya asesa bi sa no. Mami wo se adwuma no obi a de ka ba nti. Asa kya me kosi. Mecha work sa na me so metoka. Otoka. Na me kosi na sa otoka nsi wa. O meka se meto nche. Hwe so oyi ya no jenjenjen na chese tuwa na so ubetu. Mami. Oti e de na me nyama ho. Me ko fa ofri akura ba wo sha kete. Me ana ma hwe wa university wudi awie. Sisi a wo si wutu no wo ha ne sen. Mami enye bibia tuwa na mpese mitu. Tuwa na beza wutu. Metu. Akokọ. Ene beza wutu atu ai. Na me de mi hwe ye. Metu. Drama group. Yeah, what is ako? Drama group. Yeah, what is ako? Ma, asembi amate. Ede asema ati ama me hwehwehwem sai. Sister Jua. Sister Rose. Wasi woni mu. Ja ya ni mi ni agro bi sai no. Ma ya mpa serious. Serious. Oh, maka serious ya ofensa mpa. I am po kachem so ni me wo be bia na me. Adoro sunu nu so oni mu. Mane. Eye ni mi ni agro sa me pesa no so e. Ayampa. Ane. Adoro sunu nu so oni mu. Oni me be bia. Bia wa hu no. Ana m ka cha ni say. Enyo na betina efi asimi. No se dabi. Onu nu so metina efi ada. Dabi. Adoro sunu metina efi ada. So metina efi. Me morem di ahwe no nu entina ada. So entina ada. Ono hu no wa po so oni mu. No nu sa no tie. Adoro su wa ba so pa o. Onu oba da ben a obe jimi no kakra yi. Onu nu so oni mu. Eno hu no o po. Enya sa. Adoro sunu so opo a. Denye okọ obesa na chi aba. Say de ade na ya brabo. Nti oso opo kwa odi ani sikechi won wai. Adoro sunu no wanti be bia na obesa. Drama group. Yeah, what is ako? Adoro me fra wa hanu menye bone. Adwuma yu be me 3 years ni. Na say dia me hese adwuma isika ekofom din be se nka yi ebi mu adi so se ebi mu ye adwuma me ensa bo mo di madam ka me mo makem na nka mo madam aye adwuma mfie me ensa ni o emen o de ma men ka sen wie no mo ye adwuma ba ko ne be se nka me yi bi adi na ebe se fata na nka mama masabem madam ti me ka ho nti ye hwehwe mu no ka ho bi ye adwuma nti de oletani ready adi ayeme we ebe se fata ye se from na maba madam ti nipa no meka ho nipa na ayo meka ho ti o mama kan dem letter ka komam ti aka wo die ana pa che yo mi das madam pa che o ti mi nya ho hwe ma mi ti mi nya ho hwe rade ne madam meda ha madam secretary ma me na madam ni ba bia ko ni ba bia ko mi su mensi eska kame ba na ko bi ka me se adwuma akwa yeska ni bi na da che wo ba kire wa madam ke nya anu ni o madam de waka amati erade unya scarce e bi no madam anya hanu se na betu me fuwai me dase wapa mu me amedase fie mi ensa me bedu me madam da anga cha me so be pam me ne na be pam me madam yi waye we di aba me nya ho hwie o mi ti me nya ho hwie madam ko wai me dase ajwa ulo sumi na mini erade me dan tan maso we su de what is minye ska when am dia kwakotua edan yi kai ye rade mama fra papa sisi ya kan kire hello papa hello anye papa ya ba wadwa rose papa me na mini o dan papa me na mini ye we ska na buso ana papa me nye ska mpo na kama be fra wi papa ye yi medi adan eba ni sai rapcha fam yes ya pamu nipa 100 yes me nkwote yes me so me kan ho ada eba design tin e pamomo papa beje di se madam yi frame me ose adwuma no
me bem yes wo musika sem kofom ti adwuma ne de ne afia na me de me free papa yo de sani oya oba 40 dom ei 40 dom papa nti asema me ka se kra me bro bi gu apaso a yuso na muna pa enya kra ba 20 me kata so anti papa adwuma me oh oya oba 40 dom bye bye Ewrade anya adwuma lan se meni ewrade ei sana wi asetie come down fi we bia menya mwa oh ewrade ago ame hwaya hey Anita me na mini o ade adwa rose rapture fame rapture fa sese eja tua me to de den ade den na esi ya pamu nipa 100 adwuma me koyeye yesi me nso me ka ho sa nti me ni baabi da o me ni baabi da ana kwa ma me ne hwe onso de ba asem na opese odi to me sui maami winim se me nya adwuma ma kan kyerɛ no na me nya adwuma na me kwani apamu me a wo se me sanso kwano ne bu fu afudie sa amle ne bu fu afudie na ma me nua na owo ekra na se ne kula mbodie anya kula me kwakura obetam trend ya bomi tiri ma me nya nipa biu nti si e ba ne den ka me sen ka ma mba bi nda tunya wa na o ka ko jam na ka kwakọbọ mama ne aha hanum de onya be bia anda o ei ti sa na atie here nkra abontin so we die unya be bia anda o me ba ya mes da ka cha me se me nda ha tunya mbo wa na me kwana me se da bi ene de me pe be bia da ka cha me se onya bi na so tire na sisi we nti o chi na me chi bia o kakra na ayere na me fa mi training si se be sin jazz na nsunsu o to na ato egum e de o ha ho enkra abontin so alo mi fu adults no na me fa mi training kwa me ye ne den ya rade o de mesele kwan kakra yo ele mo kama samsam Drama group. Yeah, what is that? ago ame hwaya hey ma me na me nyo ma me na okra nya ska unu papa na dia fe dia dey ma me Andra me madam fla me o se wa pamu me adwuma na papa mu adwuma mu a ha wo be ye hey ma me kwa ne mani da suo ma me fla papa ka che me se ode na buregu apaso suo na muna nti ankoyi ye be bu ebulu no no ka ti mi o ma me me wo ma me ya wa be e di asem ma me de kotoje gufam sa dansa ye ma me ka me honi enkopa ma mi chow hwan me na ma me no so adi no kokonsa a kire onavofo bi se ai na o ma oye adwuma saa na fempo de o sidempo we fi ba ko na ka kire o ka ho no na saa na woti he ma me mpa chowo ma me ya rade me wie ya ba ne ba ni hia wo kroma so nim ne ba no be bia na me nkopa chow ma me anye we dia wa fare ho why Mami papa ya madio mami papa ono papa nkoka mami uhia na ka kire ne se mi hia no me bo mpo no anye uko papa wetu mi efutu bane Drama group. Yeah, what is that? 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 You can run, but you can hide. Stop destroying this world.
after you're gone. The world is getting to one now. All the signs are so clear. The world is getting to one now. Oh, slowly but surely. Now you're going to realize you're destroying this earth. Now you're going to realize you're destroying sweet earth. Oh. Children dying locked everywhere. Sign all the time. Destroying the nature everywhere. Sign all the time. Full of disease everywhere. Yeah, yeah. Sign all the time. Sahara expanding every year. Sign all the time. Take a minute. Think about the world. Praying for the children of the future. Let's send this world. Let's Ebusia send this world. yakwaba yakotie agro no aba Send this world. yakotie futu sem no aba yenkwada no aye ne ye pa mama kansem pa anunti mejidi ye pa se nkwada efemu afutuo Children of the nkwada efemu aba empo no ebi mu sukura nyinyi ema sese omunya ya kombe ko machi na nkoma kwa akopachel se maame a wo hwe amie ewom se me onyame maame ewom se onyame papa ewom se wo ne me mmo abusua bia enso maye obone mafomo fa cheme abusua futu samu a usua free mo no onso betimi ene yan ya che for my dinner. dia wode ka ho For the children. nia wahunu ye fa drama yi ho no ubetimi afre For your children too. If you all can give it hand, we all can do so much. Yo, mama. and it ubetimi afre 0201 944 485 To great my 0201 944 485 and 0554 820 910 0554 820 910 now so do adwenkyere aba enkwada bebre aye ye bone high. ai yanje so so ye ba ko pe Mmofra ne ye daachi o etimu ma ye nso omumu ye hello oh hello Pacho, Mmofra ne yadachi. etimu ye nso omumu ye pacho di ni ba bi akasa free Pacho FM Madora me kasase achimasen. ma dora mpacho ye ti o Oh. Adia Rose anye ni you. O se papa no mu bi no, o esan so mu omo mu ntimi hwe. Omo nso amu ka tem papa nche na omo ma wa futu. Wan se be boa wo da ti se akole wa kan se mu. Ese ya da pa na obeye. Mi obi a me kotra obi nche pa na maame ne me papa wo. Enso enne ma fa wo mo se me maame ne me papa. Maame no wawu nso me de ne mana ya menua no. A me no mo ne tua na mo ye bibia bibi chi me so mo ho na me ko. Enti papa no no edu ba bia omo ha dwene. Osa o ha ba no yi ni banana. Okwohwe ni koko nsu oba. Wankase wo se ni misika mpo na se be wo de afoka mpo no aba ni oba no wanya bi mpo ani mpa obenya ba bi de ni tiato na bia wakodi pa. Also wa mama saje no okwohwe na yi ni koko a hensuo bebo no enti me nuanom na omu tie mi no omu fa we nya hwea de nya futu sempa na bebo a om me da yes ye da se papa Take a minute. hello oh hello oh
fa we de disuade papa. Hello. Hello. Mmofra ni enda achi o. It's my uncle who you. Udi ni baby akasa free. Jennifer da kapa. Jennifer. Ena wacha teacher to so preko ate. But Efutu sembe na wa fa free mo. the one from this say the other one no yak won so that chun su ye ya kind no now so one. Ebiane girl no why ye can put a kawe hu ma me ba no. E kape one city bin posha na say. We what say in the back question is I say who ne krada. Na when you hope on be chawa sa. Bi akopon su kan enim na. Of you know who baby on kon ne papa gina wa say wa so da na ne ma me ama ni gold ni na asefo. Of le papa no say papa na efi no. Akopon na ahye na efi no. Ne one wan come ma me no ko beti. Edi chia ka ho. We say catches. And I'm a Clement, bless you. And I'm a director, Mr. Ernest, head of head of bless you. And I'm a Chiami, teacher, funny now, Chairman, now, Yo. Oh. Mama be agina so watch it. Hello. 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 Enti wo background no ayeso otu na futupa. Hello. Oh, nale na homa yesa. 0201-944-485 and 0554-820-910. Hello. Hello. Mmofra ni enda achi o. Yenso mi yo. Me pa chodi ni baby akasa free. Me dibiti sa jam ka se free akim butim. Yo, mama, edie ben afutuo na wo ka afa drama yi ho. On sa ba afa na ya ba fa bone. Obi ati no wa hwe wiye ma. What wa ko school. Ama nda ati obani adwuma ye. Oye ye no papa na wa nhwe omom no. Ono na wo ko hwe no. Yankopɔ so sɛ ma wo nyeyo, ma wo ntwan ko ma wo nyanko ntedi. On sɛ de yankopɔ din fa sɛ ɔmo adwuma mu no ma yi ɔmo adi. Afuna wo be jodun sara. Nan ka wa basa, o bra wa mo ho a. De wa nhwe wo no, ɔno ɔdo kɔhwe wo no. Anya me atiɛ Mmofra no. Ɔmo nhwe yie, ɛwɔ ɔmo daaki mu. Daaki obi hwe wa, o so hwe ma ne ntie de. Obebo di mfa, wonya so ahenu ko. Amen. Amen. Ye wa hwa wo ne de. Eni kwa se wuyi ni mu. Hello. Hello. Mmofra ni enda achi o. Mo yanso mu. Me pa chodi ni baby akasa free. Ya from Kwabena mo kasa free. Yo, Kwabena der be afutuo na wafa a free play mu. Kola no me hwe mo ya kola bone fa. E say what na ma mi bin say. Wa hwe wa wunya edwan. Wai na ma. Yo, ya dase pa Kwabena. Hello. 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 Mmofra ni enda achi o. Omeyeso omeyo. Me pa chodi ni baby akasa free. Ya sana na trebo makase fi atumati aso. Yo, nana yetie wo. Oh. No cho drama do so ni ye pa. Na afara no obi